Nondu abɔ apam bra so sɛ dɛ wura yɛn nsa aka no ɛna anɔpa yi no mede ɛbrɛ mo. Kwabena Ntwibu Asiako ɛna medi ho kyerɛ me. Yɛhyɛ ase a na yɛde ani ɛde ɛkyerɛ ɛyɛ aban kuntabufoɔ panyin akakye na nkra no ɛkyɛ mu sɛ ɛdi ntwerɛ no ɛbɛba so, nanso no date a wɔn ɛde aba no ɛyɛ June bosome no ne deɛ ɛtɔ so 28 ɛwɔ afe 2020 yɛ mu. Na wɔabrɛ a ɔpanin David Combat ne nsɛntwerɛfoɔ ɛdi nkɔmmɔ no ɛna wɔde ɛto edwa a wɔkyerɛkyerɛ mu sɛ deɛ wɔn ɛbɛyɛ no nie: sɛ wɔn ɛrefa nnipa no ama wɔahyɛ aseɛ ayɛ adwuma na wei no wɔn ɛde bɛkɔ ɛyɛ district no, wɔn afa nnipa no ɛwɔ hɔ. Ɛno nti wɔkyerɛ mu sɛ district biara no, wɔn ankasa ɛbɛfa ɛyɛ wɔn field personnel ɛna afei so enumerators na wɔatumi ayɛ adwuma no ama no aboa. Wɔtoa so ɛde ɛto edwa a wɔkyerɛ mu sɛ ebi a wɔde wɔn ani ɛde kyerɛ ɛyɛ mansini bi mu na wɔn bɛkɔ no, wɔn tumi hu sɛ a amanfoɔ nhyɛ daa apply papa a, wɔn ankasa bɛbɔ awura mu bi na wɔatumi aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi afa nipa a wɔn bɛtumi ayɛ adwuma no yie, wɔn bɛtumi akenkan nipa yie na ɛno nso atumi aboa. Wɔhwɛ anim sɛ wɔbɛtumi afa nipa bɛɛ 70,000 na ɛno nso no wɔatumi ahwɛ na adwuma no wɔn nso atumi ayɛ. Ɛne siesie deɛ edi ntwerɛ ɛbɛkɔ soɔ ɛwɔ ɔman Ghana mu no, mpanimfoɔ atu ɛde akɔhyɛ ɛyɛ June bosome no ne deɛ ɛtɔ so 28 ɛwɔ afe 2020. Yɛto asɛm no so na yɛde ani ɛkyerɛ ɛyɛ excavator nsɛm ahodoɔ ahyehyɛ deɛ aba ne mu na illegal mining a ɛkɔ so ɛwɔ ɔman Ghana mu no, aban no etu so sa. Ɔmanpanin koraa kyerɛ mu sɛ ɛnneɛ so otu so sa mpo na sɛ ebitu no koraa ɛde no afiri adeɛ so a ɔpɛ ne saa, san sɛ yɛn nsuwa nsuwa ne yɛ kwaeɛ sɛdeɛ esi ɛteɛ no ɛnya adeɛ a ɛɛfɛ koraa. Ɛno ɛna egyina so ɛma mpanimfoɔ gu so a wɔn kɔ wɔn ɛɛba ɛkɔ wiase no na amanfoɔ hyɛ ase ɛka nsɛm sɛ ɛyɛ saa ɛyɛ illegal mining aban hyɛ ase sɛ otu sa no, ɛyɛ agye ɛyɛ aban ne nsɛm asɛ nokorɛ asɛ nyɛ nokorɛ. Ɛkɔ wiase no na afei excavators koraa yɛakye bie ɛde afiri site ahodoɔ a nkurɔfoɔ ɛnam esum aseɛ yɛtu fam agudeɛ no yɛde kɔgu baabi no na ne nyinaa atu ayera ama ɛno nso abɛyɛ asɛm kɛseɛ. Nnɛ yi deɛ, asɛm baako amanfoɔ ka ho asɛm paa ɛwɔ ɔman Ghana mu ɛyɛ saa ɛyɛ excavator yi ɛho nsɛm no. Ɛno ɛna ɔpanyin de ɛma ɛyɛ Media Coalition Against Illegal Mining, ɛgya Ken Ashibe, ɛkyerɛ sɛ a wɔdeɛ aban anyadeɛ koraa wohwɛ paa sɛdeɛ na aban ani abere sɛ wɔbɛtu ɛyɛ saa galamsey nso sa na afei ɛkɔ ɛkɔ wiaseɛ na aban ntumi anyɛ ne saa adeɛ a, na kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛha adwene yie papaapa a ɛnyɛ ade kumaa a wɔkyerɛ mu sɛ wɔdeɛ agye ɛyɛ aban nsɛm. Ɛno ɛna nkra no ɛkyerɛkyerɛ mu sɛ wohwɛ saa ɛyɛ anammɔntuo ahodoɔ yi a aban ɛtuiɛ no a, na ɛha adwene si akye ɛyɛ excavator na yɛkye ɛyɛ excavator no na ɛkɔ wiaseɛ. Excavator yi yɛntumi amfa ankɔ ɛyɛ bea a ɛwɔ sɛ yɛde ɛkɔ nneɛma a apolisifoɔ koraa ɛde wɔn ani ɛkɔ ɛkɔhu bie no, na kyerɛ sɛ ɛha adwene paa. Ɛkɛkɔ seize excavator yi ɛna nka yɛde kɔhyɛ ɛyɛ apolisifoɔ nsa a, na nka ɛbɛtumi aboa ama wɔn mpo atumi abɔ wɔn ban anka ɛnkɔ wiaseɛ sɛ afei excavator yi yɛnhu baabi a ɛno koraa bɔ so no ɛnenam. Na wɔtoa so ɛde ɛto edwa a wɔkyerɛkyerɛ mu sɛ sɛ wohwɛ mu a, anokwasɛm no sɛ mmara koraa ɛwɔ hɔnom a ɛyɛ adwuma, 2006 Minerals and Mining Act no na ɛsi so pipɔ ɛde ɛfa ɛyɛ saa ɛyɛ mmerɛ yi a yɛde ɛyɛ adwuma ɛwɔ ɛyɛ mines mu no. Nanso no kɔ wiase no na asɛ wɔn a ɛsɛ wɔn hwɛ no, wɔn ti ma mmara no ɛyɛ adwuma no, wɔn atumi anhwɛ si akyi mfidie bi ɛwɔ sɛ yɛde kɔma apolisifoɔ tumi hwɛ soɔ no, wɔn anyɛ ne saa. Ɛno ɛka ho bi ɛna ama anim excavator yɛakye a ɛwɔ sɛ kɛwɔ baabi a na kɛyɛ bɔ ho ban no, ɛno so ayera ɛde afiri ɛyɛ ɔman mu. Nti wɔhwɛ saa na mo nto wei nyinaa na wɔkyerɛ mu ɛsɛ aban no ani a obugu mmara soɔ anaasɛ obugu nneɛma ahodoɔ soɔ no, ɛka ho bi ana ama ani amanfoɔ ebu wɔn fu dendennden paa sɛ ɛyɛ saa adwuma yɛ otu so sa no ankɔ yie amfa ama wɔn. Nti ɔpanin Ken Ashigbey ɛde saa nsɛm wei ɛde ato dwa, wɔkyerɛ sɛ aban no ebu n'ani gu soɔ no, ɛka ho bi ɛna ama no aba no saa. Na yɛda so gyina ɛyɛ galamsey nsɛm no nso so a, team a yɛpa wɔn mo sɛ wɔn nkɔyɛ adwuma mmoa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi akyekye wɔn mo a wɔnam ɛkwanbɔne so ɛtu fam agudeɛ no, ɔpanin baako ɔka ho no na yɛaboa du ɛde ato dwa a wɔkyerɛ sɛ ɛwom sɛ ɛnɛ yi nsɛm bebree aba ɛde afa ɛyɛ saa ɛyɛ illegal mining yi ho, nanso nyinaa mu no ɛno nkyerɛ sɛ saa ɛyɛ galamsey ko a aban ani abereyɛ sɛ ɔbɛhwɛ no watu so sa no, saa ɛko no agye aban no nsam. Ɛnyɛ saa ɛna asɛm no ɛteɛ koraa, na aban no egu so dendenden a ɔreboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi akye saafoɔ yi nyinaa a wɔn sɛ yɛ kwaeɛ ne yɛn nsuwa nsuwa no. Ɔtoa so de to dwa a wɔkyerɛ mu sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmanfoɔ no ankasa ɛbɛhu adwumadene a wɔn ɛyɛ nti ne nne no, deɛ wɔn ɛbɛyɛ ne sɛ Wɔn ɛrekɔ site bi ɛne na camera ɛdi akyire, eti ɛkɔduru hɔ nom a ɛne na wɔn video ne adeɛ nti no ɛba abɔnten sɛ yɛreka mu a ɔmanfoɔ no ɛbɛhu sɛdeɛ wɔn kɔ site wɔn kɔyɛ. San sɛ sɛ kame ayɛ sɛ amanfoɔ ɛnni gyidie biara ɛwɔ saa ɛyɛ team no mu biom, na sɛ adwumaden a yɛde hyɛ wɔn nsa sɛ wɔn nkɔyɛ mfa mmoa na sika a yɛtwa de ma wɔn paa, wɔde bi kɔtɔ drones, ɛde bi tɔ fuel, totɔ cars ne adeɛ de ma wɔn ɛkɔ wiaseɛ, na afei ɛkɔbaa ne sei no na kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a na ɛha adwene yie paa. Ɛso nyinaa mu no ana yɛ aboɔ do ɛkyerɛ sɛ ɛko no ɛnyɛ wɔn nsam, wɔn afam deɛ biara wɔn bɛyɛ ɛde aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛtumi abɔ kwaeɛ no ho ban. Na sɛ ebi obi te baabi na ɔka sɛ adwuma no ɛyɛ agye wɔn nsam deɛ, ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Eti mu a wɔhyɛ sum ase a mo deɛ mo te dogo bi enu abɛ na mo gu so etu ɛyɛ fam agudeɛ no, wɔn ɛreba mo so anim anim yi ara no, mo ankasa mo bɛte wɔn nka. Ɛba deɛ a, wei deɛ action ano ɛrehye na wɔn bɛsɛ atwa mo video no nso so na obiara so ahu deɛ ɛkɔ so. Ne ti nya adeɛ a ɛko no gye wɔn nsam kora, wɔn nhyɛ ɔmanfoɔ bɔ sɛ deɛ ɛsɛ biara no wɔn bɛkɔ so ayere wɔn ho ayɛ adwuma no aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛma yɛ kwaeɛ no ɛna afei nso yɛn nsuo no nyinaa no ɛbɛyɛ kamakama nso ɛwɔ ɔman mu. Yɛkɔ ɛyɛ nsɛm foforɔ mu bio a, na yɛde ani ɛde kyerɛ ɛyɛ mmarahyɛbadwa mu, na Onuonyamfoɔ Haruna Iddrisu, minority leader, ɛna wɔkasa ɛde ato dwa a wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ law adesuafoɔ na no mu bi wɔkɔtɔ nsɔhwɛ kɔ yi aseɛ na ebinom nkɔdi ntwerɛ wɔn nso wɔn nte aseɛ, ɛno nti mmarahyɛbadwafoɔ nhwɛ mu mu a wɔn ne adeɛ no. Ɛno ɛna ɔpanin ɛkyerɛ sɛ yes, ɛtɔ da a na akɔba ne saa sɛ ɛfa baabi no ɛnɔma bi ɛntwa yie deɛ, nanso ne nyinaa mu no deɛ wɔbɛtumi aka ne sɛ ɛwɔ so wɔka de kyerɛ adesuafoɔ no sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛda fam sɛ wɔkɔtwerɛ nsɔhwɛ no saa na wɔbɛpaase no saa. Ɛnna fam saa, nwomasua ɛnna fam, titiriw sɛ wɔkɔyɛ saa ɛyɛ law no. Ɛno nti no yɛmma wɔn nhu, ɛni kwa sɛ yɛgyegye wɔn soɔ biara saa. Bebree ɛkɔtwerɛeɛ ɛna bebree n'ankasa so ɛkɔ feeleeɛ yɛ sɛ yɛn nsɔhwɛ ɛti ɛtumi ɛsi. Ɛno nti no wɔ abere a wɔn gu so a wɔhwɛ sɛ nneɛma baako mmienu bi ɛbɛkɔ so yie ɛwɔ legal education no mu no, ɛwɔ sɛdeɛ ɛda hɔnom no wɔtumi wae animu de kyerɛ na obiara ehu sɛ mmara no akɔ akɔsua no ɛnna fam. Nti ɛsɔhwɛ so no kɔtwerɛ a, ɛyɛ den a ebinom bɛfeeli. Nti sɛdeɛ nkurɔfoɔ efeeli yi a yɛte ho gu mmɔnten soɔ ani abere ɛkɔ da mu ne adeɛ no, yes, wowɔ right sɛ wotumi ɛyɛ, nanso nokorɛ no a ɛwɔ mu no ankasa no, sɛ wɔansekyere wɔn se anka ankyerɛ adesuafoɔ no a, wɔntumi ɛmfa duku mmɔ wɔn yam ɛnyere wɔn ho nsua deɛ ɛnkɔtwerɛ ɛyɛ nsɔhwɛ no. Nti ɔpanin Haruna Iddrisu ɛrekyerɛ sɛ wɔ abere a wɔhwɛ legal education no mu ahwɛ sɛ biribi wɔ hɔnom a ɛnkɔ yie na wɔbɛtumi asiesie de aboa na ama adesuafoɔ no ho atɔ wɔn no, ɛsɔ ne kura bi a ɛwɔ mu so no wɔtumi ka de kyerɛ adesuafoɔ no. Ɛnyɛ sɛ ebi a ɛgye wɔn so saa, de bi babɔ wɔn kɔn mu, ɛgyegyegye wɔn soɔ, monnye biribi nom, ɛbɛboa mo, monyere mo ho nsua adeɛ, ɛbɛyɛ yie, monhyɛ wɔn den, monka deɛ wɔn nyinaa fa nkyerɛ wɔn na ɛno nso ntumi mmoa. Yɛkɔ nsɛm foforɔ mu a, na yɛkɔ yɛn nua Kwabena Dixon nso nkyɛn, Western North reporter nso so ɛno no wɔkyerɛ mu sɛ NIA foɔ retwerɛ edin wɔ hɔ na ɔmanfoɔ no bi a wɔn wɔ sahwi asanwene so wɔ nsɛm ahodoɔ bi a wɔde to edwa a wɔpɛ so wɔka de kyerɛ mpanimfoɔ yi. Kwabena Dixon, Kwabi, wotie yɛn ka a, yɛn mu akɔ aba. Bɔkɔ deɛ. Nyankopɔn adom, Kwabena. Yo, na sahwi asanwene so te sɛn? Yo, Kwabena, ɛm sɛ sɛdeɛ wadi kan de ato dwa no, ɛm sɛ Ghana card no a wɔhyɛ aseɛ no, Western North ha sei, afei na abɛduru ha sei. N'ano Dwoada na wɔhyɛɛ dwumadie no ase. Na mekɔ akorɔbɔ bebree na na woba Sɛwiasan nso a, ekuro no, ɛso pa ara. Yɛka Sɛwi nkuro no a ɛwɔ ha sei no a, mɛtumi aka sɛ, sɛ anni kan a, ɛno na ɛbɛtɔ so bɛyɛ mmienu. Nti na anka wɔnhwɛ anim sɛ centres a wɔregister ɔmanfoɔ no, ɛbɛyɛ bɛyɛ mmienu anaasɛ mmiɛnsa anaa mpo ɛnan. Nanso centre no yɛ baako pɛ. Nti Adwada no a wɔhyɛ aseɛ no, community centre no a ɛwɔ hɔ no a ɛwɔ Sɛwi Line, ɛhɔ na wɔhyɛ aseɛ. Nnipa bu bɛguu hɔ pa ara yɛ a na yɛ sɛ ebi ntwerɛ no na akɔ akɔyɛ den. Ebi ba a, wɔn nnya akwanya ntwerɛ. Ɛhyɛ aseɛ no, obiara pɛ sɛ ɔbɛyɛ ne ntɛm, ebi a wɔnni berɛ. Ɛba ne saa na nkuro nkumaa no a ɛhyehyɛhyehyɛ Sɛwi asan so ase, nnipa no hwɛ na wɔnya a, na wɔn sika pɛ na wafa moto anaa kaa na wɔkɔ baabi te sɛ Sɛwi kɔgyina. Ɛhɔ ne deɛ sua. Nti ɔkɔ a, nnipa biara ni hɔ, akuafoɔ no kɔ afuom. Nti ɔbɛkɔ ne bia nnipa mmienu na wakɔ register. Obi wɔ ha na wafa kaa na ayi Aboagye kurom. Ɛno nso yɛ kuro kumaa a ɛhyɛ Sɛwi asan so ase. Na ɔno nso akɔ akɔ register. But ɛnɛ sɛ ɛnɛ yɛ Yawada, Edwada yɛ kuro no nnipa a ɛwɔ no, ebi bɛda hɔ bɛyɛ 2 o'clock, ebi 4 o'clock ne 3 o'clock. Nso ɛnna wɔn baeɛ no, wɔn kyerɛ sɛ wɔn a wɔyɛ adwuma no kɔ wɔn mmie gate no ɛna wɔn register. Nti aperapere ɛno akora deɛ, ebi pere wɔ hɔ, ebi nso sɛ polisifoɔ no, nkurɔfoɔ a wɔyɛ adwuma no sɛ kita polisifoɔ aba no, nti na akɔ akɔyɛ asɛm a ayɛ asefere sɛ fa. Nti sesei no Wɔn a wɔwɔ ha sei no, ebi wɔ ha sei nti, me ne wɔn redi nkɔmmɔ tiawa bi na yɛahwɛ wɔn haw yɛ a ɛwɔ wɔn anim. Ɔpanin, eh, gyama wakɔ aba ɛde ba UTV so. Ɛyɛ a me nua. Yo, mo a mowɔ Sɛwiasanwe so, ntwerɛ, ɛyɛ Ghana card a mogye no, ɛhaw bɛn na mofam na ɛdeɛn na mohwɛ sɛ nka mpaninfoɔ no bɛyɛ? Me nua, ɔhaw deɛ yɛfa bebree mu paa. Efisɛ wɔn a wɔtwerɛ din no, wɔsua. Yɛn nso yɛdɔɔso bebree. Sua koraa sɛ obi a ɔnyem koraa, wɔka mmara no sɛ anka obi a ɔnyem koraa mpo gyina hɔ a, anka yɛmma no nkɔ. Enti obi a ɔnyem koraa mpo a ɔyɛ awo koraa ogyina hɔ a, na ɔfa tete no wɔmma no nkɔ. Nea ɔtwerɛ din koraa tumi fa ne paper sɛ ɛɛ wɔyɛ dede nti na wasɔre na wagyae hɔ na yɛgyina awia no mu. Wo nea mekyerɛ no o. Tete a moyɛ afa ɔhaw bebree mu ɛsei bɛyɛ naawɔtwe nie yɛnkɔ adwuma da. Ɛno ara ne sɛ dabi yɛkɔsan no ahomakye ebia wawo korɔ aah. Enti na anka mo nsusuiɛ mu no na anka mopɛ sɛ wɔyɛ. Yɛpɛ sɛ wɔde bi ka yɛn ho. Centers no anaa. Wɔde fa centers no bi nka yɛn ho anaasɛ sɛ centers no wɔntumi mfa bi nka yɛn ho a wɔmfa days no bi nka yɛn ho. Na yɛsi a yɛbrɛ wɔ ha. Yɛ a yɛnyaa bi no, yɛdɔɔso sen wɔn a wɔanya bi no. Seesei ayɛ awerɛhosɛm koraa de ama yɛn wɔ ha sei. Yo, ɔpanin, wo nso ɛ, dɛn na wo nso woka? Yɛ. Ok, me haw paa ne sɛ centers no deɛ wɔmfa bi mmɛka ho. Because sɛ centers no dɔɔso a, me feel sɛ saa pido ne pushing pushing no ɛtoɔ bɛtwa. Nti centers no yɛmmie mu, yɛmfa bɛyɛ sɛ mmienu anaa mmiɛnsa mmɛka ho na ma nnipa no ɛnyɛ nkɔ nkɔ ntɛmntɛm. Nti me haw kakra Yo. Alright. Yɛda ase, yɛda ase papaapa yɛn nua Kwabena Dixon na yɛte no nka ɛde firi ɛyɛ Western North no. Yɛtoa so na yɛde ani ɛde akyerɛ yɛ Bupe Senior High School a yɛkasa yi deɛ wɔkyerɛ sɛ wɔama ɛyɛ adesuafoɔ no naawɔtwe sɛ obiara ɛmfa nkɔ fie nkɔboa ne ho na wɔn nsa mmra. Awerɛhosɛm a ɛsi ɛyɛ Bupe Senior High School nyinaa ne sɛ egya kɛseɛ bi kɔtɔ ɛyɛ sukuu no mu kɔ wiaseɛ no na adesuafoɔ no bebree wɔ hɔnom a wɔn ho aka kyerɛ sɛ sukuu dan no ahyɛ ma wɔn nneɛma bebree wɔ hɔnom a ahyɛ no nso wɔti yɛ yie ɛnyɛ adeɛ a wɔn de ebi hyehye wɔn hɔ. Adesuafoɔ bɛyɛ 290 ɛna ɛhyɛ sɛ deɛ sɛ wɔn nkɔ fie na wɔn sa mmra na wɔtwe wɔn bɛba no na sɛ mpanimfoɔ a wɔtu biribiara kamakama de aboa na ama nwomasua pa nso akɔ so wɔ hɔ. Ewie abusua na sɛ ha yi a ɛna dawuro no nyinaa no yɛde esi Kwabena Ntwi Bosiako ɛna mo te me nka. Nyame adom a prɛmto berɛ yɛbɛsa ahyia.